Moja bi TV ena wasugu so awoti awhwe ye ense me coach ko bremagna ena ya hwe bossa ye de bebra wo ene awale mu sem ena bekoso ena nadua me hwe wo bossa de achimo wiase na nyina US America Ghana China enchimo video na FM free ha koso amane na ha ne tie sem ekoso pa ense mu sisi Frankfurt ba bia chese wiase na nyina ene ye be hwase mo video no ena ha ya se de esi hwe wo bono na Onyankopon ebe yo ho senchene baba Makwaba ene day suba ene jumedi so muson for pakosi ene le member mo fifi mo ene day yewo adofo mienu a ene day ne umbedi ene jumedi no na ansa na ene umbedi jumedi no yebeka akwaji aboafo nkrato na se yeba ya to ye jumedi so tweme Moja BTV. Among for Momodia na monko YouTube. Baby amobeko bia Moja BTV ho. Say ya worry say your movie. Say a yedie ade bia say fan kwala ho ana awo atiti e bia wo de Momodia na ko Moja BTV. Ndu ho no ma anye mai ho. Let's subscribe. Ingeya ya kwa Moja BTV. Show ya Minunti. Ya ya kwa Moja BTV. Mojabi TV. On YouTube we are called Mojabi TV, and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Highlight. Ingeya ya kwa Mojabi TV. Show ya Minunti. Ya kwa Mojabi TV. Mojabi TV. Nyama wo. Mo shepa. Bibia Pebia Ebiwo. Facebook, YouTube Bibia. Kanage Mojabi TV. Yo yeti efu asemu hu nkwala no nkwala nketu akura mu se Mojabi TV bibia wo pebia wo de gu wo peche eti mesem se obia nkohwe Mojabi TV yeda masepa meda se onya emre e de tweme ene dey ye bekasa afa oba ne bema de obrewo aware mu na ya to yensa afre ye papa bisuso ababeken ho ne de wujumedi so efeno PK Samuel anase offer Paul nti ene offer Paul ene mama Lucy ye odo doctor adane da e ba mu fie mu no ene de wo ye ne omu ne betwetwe sa enkomo yi na offer Paul me ma akwa yaja efie boko de yankopon adom boko e de nyame ase we ene de Mojabi TV so ana wabai asemena o kache wadofo ni watifo mechia madofo ni matifo nyina se omunya bre etie TV no mo hwe de ekoso ni program ahodo ayeye ti ya chia obibiara na yenim se bra mo hwe TV no na mo tie na mo fa mu asem no nyame bema mo ayishira da se ye come se ni faso a ye mo amuso mfu mama Lucy or doctor so mama Lucy akwaba ya aja na efie boko de nyame adom efie boko ede nyame ase na ene de na wo ma ya hwefo ne etiefo yo odo doctor mama Lucy ye wo asumdwie de mamu nyina se ene de onyame aboa ye ma de pa fefe achi boni bi anka Mojedi mu ofrisane ketrema da abodwe mu ye che etiefo nyina mo adane de nyina onyame ma mo nkwane ahode na mo di tie ye era mo ase se mo ntena se ntwan ye ne dwumadie na fe ne de be hihye so na mo ntie ye era mo ase na mekoswa bonkra mekoswa ma wate ase se Mojabi TV na wo hwe Mojabi TV ebo Germany abochimeme Frankfurt UK so ebi wo ho yeso yedi we sumu fi o my Ghana mu ayetafo ahembro no mu ene dwumadi se ne medi kan ye no eti asem ye oba ne bema de obre ewa aware mu na ye mpanifo me eti ase se bibia mu no e man sha ase enti bebusa mama Lucy e man ne mema wan ebre wa aware mu yo medase Mama Lu doctor yo kakra me kan se e ma ne mema eno kwase ni nyame anim me kan fa e ma de na me nua be me so aka fa mema de e ma bro
ema bre wa wale mu papa no kwasem ni nyame anim bra ye bre ne sei wasori anopei obehwa mankola atwitwiri wonse ubedware wo mo obehwa mo aduane adi no mo akọ school efie dwuma nyina wo pra wo huru nkukuo wo hwie wenim nyina achi a wakọ adwuma bia na wo ya aba adwuma anasa wo kọ dwem wo akotene dwem maso mu wo koso wemu no waton wo koso wemu no waton obechinchina fra no pakopem anwumre na dwa anwumre so na asa aba fie a o sa abetena ase abanyu aduane amankola yadi wo bia wadwa wo mo wasi wo mo niema chese eniema bia yese wo ba sede de wa ya awie na no so enko edwa anwumre so abeme so maana beme so asaka hwa mpaso na okoyi wani se bia mabre na mhonam ya meya ye ya beme so mu na odikum obaye ne dai obese ja ho ama beme de yese wono ye no waye wo mpaso ade akye no pa wasa sole sa de mirikatuo asa siesie fie anopa wahwe ama beme na aduane adi no wakọ adwuma beme akọ adwuma bai wonya hye woti TV anim ana watie nusu tie nusu ebi ya papa ebi nya papa so da ba me nu otie oba wani die wi oba boa me na nkura yi kura mpo no me ya ade omo adwale mu kura bo adwale wo mo ama me no anase ebi kura eniema sie mi sie na nka wono so hata anase me ni mienu nyina esi na me hata da bi ba ma no wonye saada oti TV anim obehwe TV sa kopem se ebredu se obekọ akoda bema bi so wo kura mpo na won opon no mafie o won mafie no obeboa oba no se wo bre se ye dan se kosen da bi opon ya na akotan na mfofo ho ye kwa akobo siri hehe sansem hunu debate hunu ye mfamfa so bi ye ma ni ajeje ho achenye ni eboludu ni atodame eno emwa ema aware ye die ni empie nti mum ema ye brewa wale papa no kwasem meda ase yo mama Lucy ade na dwenche amaye ye be komi sabonkum so ema ye ne ofapo suso ofapo papa mema ne ma hwane bre mama Lucy aya de pa da wa kire na adwen na adwen wa kire na se wo hwe abrabo we mu a yentumi nka da se ema ne bre ewo ya wade mu ene yentumi nka sa da de ntira me ka sa no ene se Genesis nwoma no ahyase no Nyankopon kura ka se bemma ne besam fifire na oba gina ho nyame ka so oba na nsam fifire nyame hu se memma ye ne bebre etinye ne kura ne yebre ye hyase firi ahyase no a ana ye bra ye sam fifire no a ana ye sam aba bebebedu ne eti se ne se ema no kase wo mom na ebre dia no mada no nyame asem nani what I say because nyame asem so de wo se etimwo efiri ahyase ekosi awie ye entwam da ene na ma no pese wo sesa nyame asem ani hwe mama me kase me cho se wo hwe asetra imu a emema bre pa nipa bebra na mabotin so ya bobo dam fa mema ni na ya adwendwene ade a chia no pai kwanya wo be fa so a sisi ya me amwa na se wo ye mistake ko wo be num ni nsia ko nso ko enwotwe se ne kane no ne na nanom ewo dia ade wo waso be hye enkra yi sala ya baji atwo moni wo be yam obia mami se me anya adum no onya wedding to aso be mprenu a waso ye be ye hye no obeton paboa obejoso obeji atade obejoso ladbe boso me eyasun na waso ayehye sabe ye obetwa yentuma obe ene na mbeka se wutra ye na so wonya wedding to aso mprenu asemato because se wa hwe no wa no amana into paboa into atade anya watch amfa nko a wo be ma wo so aso be hye etino na ama adwundwen aba beto so na wonam kobasa eti se wo ya kwahoma kura to nchen a nyema spaces kakra wo fie mu no
ene so adwuma sem no mu ayeden eti edu tembi kwa na so wo pie kwa adwuma mu a wo kodu adwuma ko obi akra nka kwa na obu afu dada because wo bre no so what you say adanam na menua babi ka se okunu se ni ma nheda nko yiye wo mpam se na mama lululu si kana me se enye wa ni ma na ye face no so bre no so ube kwa round so uba be du fie no wa hwe oba ne kwa apre okra na wa hwe kwampa na wo kra no wa yiwa ni to babi eye bre emema ye bre pa na wo hwe point ba ko a opon bre ni na chimpo no ana ka ma no bre wo mo ho ase ama ye kra akaye oba bi wo ho pa si obesi atete wo no na mama malusi odo doctor wo kasa no o kase ye mema ko shabonte boys rehesa ampa ya nyesa ibe wuntem ya nyesa ibe wuntem ahometie pa ye be hye wo fie eni joso ye be joso wo fie na oni ma nko yie no wo hwe na se hwe a na okope ba bi ahye kakra na wadwojo wo kakra na e kakra ni se sabe oba na nikuma ene owura afia na ja wunya bidia no wadi wanya bia ni a na wadasa eti emema bre no de mimimia se ka minya bre ana ka me ka se me ka kire wa ka wa hwa ka mama lulu sukura ba be pa ye chew se o pa ye chew so o ka sa emema ye bre pa na yenhwe bibi si ya me anya adom na adwuma wo ye ese ya ema na ebre si niema huhuru nkukuo mu dware nkwara no normal ye mfa no so omobre o so wadwuma sei na so oba take over kakra e wo fie be na wotwe mienu ko bosomi a obema waso ye be ye hie no eya sem ketwa wa hwe kwampo wadi nka fie so what you say akohuma emema bo no si e de ma oba no bob to aso be 2 weeks a wa hwe obeka se me kwa baby na me ka se me ire se ka won take me on family na ka me so me fa ne de no me so me ti adwara kwara no me pra adwa me nim twitwi papa me tumi twitwi na ka ma ye no kwaro so take me de ne kakra me ahwe want me open pattern so open pattern baby na me ne me ire a project bi na me say no a project na ye no so me so madwuma sem no e wo fam kakra eti fa ko homa sem la de kakra na me fa de na ka me be akoma na ka me fa ko ye project no so se be ya betumi aboa ani 1 week kura no ka se da bi wo to bi o man nsa so so eti emema no kra nyamianim se nyamia sem o ka ye kura da ye so na ye bre papa minua ye bre mama renti ase ebema ye bre ntia obomo aye kakra na me koswa ma wate ase se Mojabi TV na wo hwe yi ene de enkomo twetwe na ye de nti mese se jemre ne hwe yi ema ye dan ye ho abai me da ase Mojabi TV among for momo dia na monko YouTube baby amobeko bia Mojabi TV ho no say ya worry sem say ya movie say e ye de ade bia say fan kwala ho ana awo atiti bia wo de momodia na ko Mojabi TV udu ho no ma ene ma e ho no let's subscribe ya kwa Mojabi TV show ya minunti ya kwa Mojabi TV On YouTube we are called Mojabi TV, and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Highlight. Ya kwa Mojabi TV. Show ya minunti ya kwa Mojabi TV. Nyama wo mo shepa. Bibia opebia ebi wo ho. Facebook, YouTube, bibia. Kana ge Mojabi TV. Yo yeti efu se muhu nkwala no nkwala nketo akura mu se Mojabi TV bibia wo pebia wo de gu wo peche eti mesem se obia nkohwe Mojabi TV yeda masepa